dama chirima kafrache frititi dama nkama kafrache frititi dama nkama bosi yako edi ni tiako ja chirima o chirima bosi yako kafrache frititi dama nkama misra kafrache mabo dio demrifa frititi dama nkama kankambodia mi maudie kankambodia mi maudie obrempon die frititi dama nkama mi maudie die titi a ma so toto form titi minim se no kura dia yase mu kwan a ye fa so kosi no kura no so ye kwan so no ko bi fa yes e kwan so no ko wo da kura e ba betu no adamna no wan kasa enna no o jai wo ho be kiri wo mu ya ye bebubu ndua ewo nkese na nso ye no ne dia gu ndanimu ye banso ye do ba beto ho na se ye de adaka ni sima enka sie wa adaka mpo na ya asem ye do ba beto ho damna no ne de woto ha no obia de ne na wo ma yesie no de wo mo na ye pia wotu amuno ball yeah de wa se no ho ewo yuram ye mfani be fie ye kwa ye be furu duane atwa ne humano mom eduano ne kurabata no e be twa afiri so ama wo firi abato frita yentwa humano mom na ne mban mom na dabi yenye ne sa wo twa ahamano a e be di wachi ansa na wo be yi ahamano wo duano so no kwa mu dia no yi na mo dia flad yesi ne nyina mna na ehwe e na urifo nyina ye ba ye no ya ba batin abaketare ya twansuo no ya baketare ebetena ketare ene yesi banka sie atwa ehu ahia sanse ntokwa ntino ne mwa boni pese jatan mu ne asebon mu ne asisiri no abusuafo mi din ya ne Kofia Mojansa wo chamo bontutuo sabe yampani se wo ye bina anye ya tetekwa etufo sabre machinchini mababedu kura ye frɛ no Kpandai eye na werefo asase so na me ba ye no mawurefie na mpanifo kyerɛ sɛ ampa wo hwɛ pani a woni mu de na woni mu kyerɛkyerɛ nim amammerɛ ɛne amande ɛwɔ na weremu ankasa mpa agye sɛ me ba me papa nkyɛn ɛno ɛna mpanifo kyerɛ me sɛ memla ne yɛntena ase na eniema bebere ɛpɛ hu ɛwɔ Bengif TV so no me ne metena ase ne metwetwe saa nkomo yi ɛna me kai obiam sɛ mo na werefo asase so na me kɔ so aka sɛ bɔ mmɔden a na subscribe na share na like na abreni abenyina bi betuma wanya bi ahwe me kai obi midin ane Kofia Mojansa me ne papa bedwetwe nkomo papa mo akwaba me ba wo ye nyame adom ene me ba wo nchen na ye twetwe nkomo afa aye uwo anasa atofo uwo eho na megide se sebi wani ahunu bi wahu sani anhyehyɛ no ne mra na tie sani mpanifo kan se wo na betumi amayen ye ihunumu efa amamre ne amane a ewo na wuru mu efa wuwu ho no ye bebisa wudin ani dibra wo ewo krom okay many Ochiame Donko Kwaku Samson Ochiame Donko Kwaku Samson Nana Atosa Potom Bandaiura Nana Atosa Bresia Mokore awatosu mienu no potom na medichi ame na nasa unkasa edi akwamia sasa enye na werefo bi se na nka na werefo de sebe mo poto na sani wuti din a obobo edi asa kamia ye sani a moya asantefo oh ya ye nya asantefo mom na ye gwanfo okay na ori tribe ni nyina ye ka gwan tribes no ho na ntokwa nkete bi na ma ya bo apete ama ya ba bedu baby ati nka ye gwanfo e bibia ye no sa tina monto fra ne mamone ma bebre na kamia ye se asante anase okay yenko moniso ebiem wonna wo ye potom chiami sabre okay ani ya kasafa eye atofuwo ho ya kasa atofuwo ankasa eye de ansa na mbe yiwa no mbechi ya ahwefo ni atiefo nyina me mamwajo na me ba abisament nsemo a emu odu papa ya kasa owo nka owo bia ye owo na nso no ye dantem ya kasa obi atofuwo a na kire se afunumu na wawu afunumu se bibia ha obi a wonkowu atofuwo ebetumi aha obi na sebi wakonuma adurawu anu so ya atofuwo ni bi kire se wadi ewu no
na atofuo ni bi no ne sɛ obi bɛfuru dua no furu dua soro mɛtom ɛbɔ fam a obewu owu nso a no so yɛ hwɛ ne sɛ atofuo obi tumi kɔsɛn no ho akɔmfo ɛno so ka ho bi na owu a nipa bewu a yɛ de yɛbu saa wuo no ɛne sɛ nipa obenyini yare bɔ wo dada mu ya dane wo ahwɛ wo akɔ yare sabia saa ya wantumi ama wo dane nyamedia that's right anaso obi be yare ɛno na yɛbu no paa ɛno de ba yeyu a wonya yie papa na ni obi ewu wo wura mu nko ana yatofuwo anase efie de no so eka ho ebitumi yɛ wɔ fie obi tumi trane dai mu no de ahama asen dinosaur asile no anase iron sheet no dua rafters no baako na wa akyekere na wa bɔ no ho akɔmfo enso ya tofu nte nye fie abonten ko anase yura mu ko na etaba nana yemfa ne sɛ yɛ wɔ fie ne abɛka kyerɛ ne sɛ atofuo bi asi wɔ wuram so ofiri soro bɔ hɔ so wɔsan ne ho so to nsuom so wɔ na boa ne kaa no nana kwan bɛn na modi kan fa so ana ne na de na mo yɛ ansa na motumi akɔ baabi a owuo ne si ya fine eba sa no a wo ba bɛkyerɛ odikuro no wo bɔ odikuro amane na wɔn so afrɛ asafakyɛ na wɔbɔ na amane wɔbɔ na amane asafakyɛ no so bɛfrɛ youth no anase mbemu ane mmerantia no nyinaa na wɔbɔ ma amane ɛhɔ na wɔn bɛyi asafo mmɛma bi a wɔn betumi akɔ wura no mu akɔhu baabi a wɔda wɔn kɔhu baabi a wɔda nso a ɛma sɛ mfa no bɛfiri a ɛde bɛba tituru sɛ ɔwɔ ka obi na wantumi anduru fie a ɛbɛkɔ akɔfa no aba yɛde ne ba yɛba bɛyɛ na yie sɛdeɛ ɛsɛ na akyire no yɛbɛpɛ nnɛma bi ne adwora no sɛ de bɛyɛ ɛntoa so biom na adwora no yɛdwora ne sɛ nnɛma bɛn ne yɛpɛ na kwan bɛn ne yɛfa so de dwora obi a wawu saa atɔfo wei mo baabi a wawu ada no mo de apɔnkye tuntum bɛma ɛne akokɔ fitaa ɛne nsa pito ɛnyɛ shinap pito na mo de bɛkɔ hɔ mo kɔ hɔ nso a yɛde ndaresa ne bibia bɛkɔ hɔ ɛhɔ yɛkɔ akɔsiesie ne adwora hɔ ɛkyerɛ sɛ yɛfa ne kra afiri hɔ ɛno saa na motwa mogya no a na mode apete hɔ ɛno kyerɛ sɛ moyi ne mo wansɛm yɛ a yɛka yɛka nkye a kyerɛ sɛ yɛka nkye ɛno nso deɛ yɛwɔ kwan so mentumi nka no okay yɛsɛ wo kɔpani hɔ ma wɔntu sabi ne nsono nyina mfa ngu dwom saa ɔso wɔde bi ɛhyɛ pata ase ɔkyena bi asɛm nti na yɛmfa ne mmafie te sɛ atofuo yi na wɔkasa atofuo deɛ yɛmfa no mmafie ɛno nso no ɛhɔ no so adwura no ɛne wei nyinaa yɛ pɛpɛpɛ anaasɛ ɛno deɛ nko saa so ne yɛdwura ɛhɔ so yɛbɛyi ne kra de abafie sɛ ayie no bɛyɛ a ne yɛayɛ ayie na obi so ɔsɛ no ho akɔmfo de a ayie mma yɛnyɛ yie na wurefo amammerɛ mu no yɛnyɛ yie wadi awu na sɛ saa na sɛ okay na sɛ me kɔdi obi awu na sɛ me so me fa so di wu a sɛ me so me di awu me di awu no mu na me so tumi fa mu di wu ɛno de yɛbɛtumi yɛ yie wahu wudi awu no na wo so wafa mu awu na kyerɛ sɛ wakɔ ɔko na wakɔ atɔ yɛnyɛ wa yie enti obi kɔ kono ta yɛnyɛ yie okay yɛnyɛ yie akom wawu bɛma wuo asɛ wɔre a ɛno no yɛnyɛ yie yɛnsu yɛne mu de ahyeso yɛsɛ yɛnsu no ɛno na wokɔ ɔko mu sɛ yɛbi sɛbi ɔko asi wadress asɔre a ɔkonfoɔ okunini na wokɔ ato baako ankaw woso wato wanya wonso to ankaw woso wato wanya afi third one na sɛ nya wo na wotɔ fam a wawu hero death no yensu yensu na mo ye bom rane se bemma no ketechie itina santo kan ya se wo fudu ya tintin akode wa na apa babo fam a no ya ma odue preko ma odue preko awusafo me na na donko na edwetwen enkomo no Ben Gift Media eso enie o mayen eye nhunumo ye ba na refo amamre ma akwan amfa so ede ye omu ayi aja ye wo kwan bia obi nam ho yenim se won yale ote yesi ya ye na di o e na wodi be wu eno no eyatofo wo
eno nya atofuwo ne mere na aso eno no yebe pajo na wura dan mu na ye na ye kama yebe sie no kama sese ne obi ato no sese no obi ato no kwa wu adan na ne oto nsuo mu de na mo kasa no de yemfa no embafi na yesie no na mpo se nsuo no oto mu ne obi asase a nipa no betun akasa o makwa me yemfa ne nto ho ye na asase obi ni ho a wontumi makwa nse yemfa no nto ho yese enti ase na urimanyi na uri ha ye wo nsu asubontin mi no baako wo Chumuru na baako nso wo ya asase so baako wo Chumuru na baako ya asase so ya asase so ye friend oti okay oti na uri kasam oti ne na refu nsuo yes nsuo okay bra ye free de ase side ye ba no de ase ye na mpacho da mesro baby ade me ahura no me interest wo pa na me se mahwefo nso interest be ko ho baby na refu fi ya mo ba no ye be twa dade ase ne ye ba okay through the cross and then ye ba na ye beto sa nsuo yi ye uti no no bia ni ho na se nsuo no age kwan wasi kwan oti okpa jese wasi kwan okay ye to me sen so ahu ama ye tena baabi ansa na twetwa nnua a ye besensen aye koro a ye betumi afa so de atwa okay na ebinmu te baabi a ye frɛ se bizongo se no enye bizongo ye frɛ no desane wana rekasa mu no aye no so kire sen da ho twen da ho mayen okay na je so mu na ehwe kroniti ehod kwan no mu na ehwe na urifo nyina ye bae no ya ba betin abaketare okay ya twansuo no ya baketare ebetena ketare okay ene ye si banka sie atwa ye hu ahia sanse ntokwa ntino ne mwa bone pese jata no ne asebon no ne asisiri no omti ya si banka sie sa atwa na urifo nyina ya atwa ahia na urukuro a ya bo apeti sese no na nyina ye na uri ba kwa ya tekitare no na eju ye no na obi abo apeti se ope babia balai ketare bandai no kabole ni blaja nyina sana ebam enti akoye nsuo na eye oman ni nyina nsuo ni na wo pa chese kontakro bi ntumi fa ne sense ne bo se ahaya memi nsuo ntimi mma kwan na obi atoma ya mfa nya ma wa wo ban nsuo no wa wo te ban nsuo no wo de ya wona bedi mu adwuma wona obedi ho emuaduane ne bibia wona ekuta wo wona obesi nsuo no nsuo ye boso okay nsuo esene no nye se esene kwa nti ya do tena wa na wote ho a wona obe fifi mu akohu se sa achiwade yi na empe sa de epe sa aduane ebedi afi bia na ojura na wo ma aduane no na mo atena ho enti ne oti ho no na se yemfa ne se ne mekan yo obi aba beto mo ho me na me ma na aduane di me na me yesei bia na nsuo no kire mu na oman ne beka se ye ba de sie no nsuo no ho no me ne ho kwan se meka se da bi me ma kwan da bi uni ho kwan ya mamre da ho nipa to nsuo no wowu a ye yi no firi nsuo no mu a ba bia nsuo na no e be pe asase bi wo ho na ya sie no ho ye mfa no makro because chiwade abusubi na betu akire owo dodo a nipa no a yemfo mu MFI dodo se ne wasan ne ho owo ya de wasan ne ho owo ewo yuram yemfa ne MFI yemba fa ne MFI ye kwa be furu duane atwa ne nya homa no mbom eduana nkasa eduano ne nkurabata no e be twa afiri so ama wo fira beto yentwa homa no mum na ne mban mum ne dabi yenye ne sa wocha ahama no a ebedi wachi nsama no bedi wachi dua no mum na wo kwakotwa dua no wa ne tofom a woni eno ne na be tofom ansa na wo be yi ahama no wo dua no so no kwa mu de no yi na mo de aflade yesi ne nyina de open no na say ya mamra wan ye ne sane ya wo kan obedi wachi obedi wachi na ono ne sum no bedi wachi ebe tata wo na ye ebe tata o pa nya agoro eti ya kan ye woto nsuo ma wu yemfa ne mafi e wasan ne ho wu yemfa ne mo mienu pe ana se wo mo mienu pe na me ma hu se yemfa mafi you because musuwo
obi a wahyɛda ayi wɔn ankasa ne kra na no nkwa de yɛnkan no nka nipa ho ne wato nsuo mu nso no nse e bia na wo dware ɔkron obi kura atumi patere etu esi na akɔfa saa na de aba nsuo yɛmfa wa man nsuo a ɛmfa wo saa yɛsuma yɛmfa wa man nsuo a utom krampo a ebeyi wa ba bɛbɔ wa pie na onye ni sɛ obi edware mfomso bi akɔba na bia nsuo no atumi ebia na obi asom dɔ hɔ ana sɛ asɛ obi wɔ hɔ na ne biribi akɔsom na sɛ bi yɛn ka sɛ wɔ set bi a ɛwɔ buttons ne button ba ko wura net no mu a ɔbɛprepre a wɔntumi pie ɛno tumi kuno ɛno saa ne sɛ bi a hyɛda nyɛ sɛ wɔ hyɛda ɛno koraa no yɛbɛsie no wɔ hɔ yɛmfa no mba fie na kyerɛ sɛ nsuo mu deɛ deɛ da nsuo ano abusuafo yɛkɔso atwetwe nkɔmmɔ Braben Gift Media aseɛ hɔ a wo subscribe a bell ne bɛba na wakreke na agye gɔngɔran ɛno na bɛboa ma abere bia de bi tuma na wanya bi ahwɛ na wo hyɛ na ɛkɔso na momo ayɛ ne yɛnya more views na sɛ bɛyɛ a yɛtwa bi ma mo bɛnya bi okay yɛmfa no nto nkyɛn na sankɔfo no mumu deɛ he na etwa sɛ yɛyɛ na yɛyi ne ɛwa no awato no kon ewu wato no bo ewu na saa ne ka abɔ no wo furu dua pa ne wasan ne ho ne wato nsuo mu sɛ emu deɛ he ne yɛbɛyɛ yie no mu yɛ yie na kwan bɛ ne fa so ɛyɛ sankɔfo na yi de wayare a wada ayaresa bia wu na yɛfa na bɛfie yɛbɛyɛ na yie yɛyɛ nte sɛ ne yɛyɛ yie de wada wo no akasa ne da mu ayare awu natural death yɛyɛ na yie de sebio ona mo na ka abɛbɔ no ono yɛbɛba pagya na abafie na yɛbɛyɛ na yie yɛsie na yɛbɛyɛ na yie kama ɛno nso no yɛbɛpɛ nneɛma ne akɔdware ba bia ka na afie gu yɛ no stress ne kra da so wɔ yɛkɔdwira hɔ ne yɛpagya ne kra na adenti no obi wo sɛ wo ya na mususu sɛ ne kra no ɛda so ɛwɔ hɔ akɔyɛ ade a yɛaba bɛto na amamra so deɛ yɛnto ntwene sɛ yɛnsiesie a ɛnyɛ sɛ yɛsɛe yɛabɛto deɛ yɛnana no mu yɛ ɛna yɛso yɛhwɛ sɛ wɔn yɛ saa no ɛyɛ ade a ɛde asomdwie ne pɛrepɛre yɔ ɛba ntina sɛ yesusu sɛ fitie na nanamo abrɛ so bedu saa mera ɔdoma nkoma hwa ne yɛne ne agya no baabi obi bɛwu atɔfuo ana obi bɛwu wanwu ne kra wuo bia deɛ yɛhu ne sɛ ne sunsum no da so da hɔ yɛnhwɛ ayie no atɔfuo ayie mu no atɔfuo ayie mu no yɛnyɛ ayie no saa na sɛbio yɛn sɛnea wato no bɔkɔn wato okay wɔyiwu da fie na wuwu a wayie sɛbi yɛnka sɛ yɛte wei obi awu da ha yɛnim o wontumi prɛkopɛ ntiam sɛ o wawu wotetem sɛ au ɛdeɛ no aba adan na wɔyɛ kom na wapie wankɔ odi kuro hɔ ankɔbɔ na amane a wobɛkɔ asafɔkyɛ hɔ nkɔbɔ na amane na wɔkɔbɔ mpanimfoɔ no amane sɛ asimasi ɔdaeɛ a wansɔre afei na yɛbɛsoma yɛmmra mɛhwɛ yɛbɛhwɛ a ɛwɔ nneɛma bi a yɛbɛyɛ ansa na wobɛtumi asu saa ane ɔno awɔ ne dɛm na wayare awu na ɛwɔ nneɛma bi a yɛbɛyɛ ɛno so bɛkata so anaasɛ wobɛma yɛhu ɛno menkata so sane sɛ ɛwɔ ade a yɛde kyekyɛ owuo no akwan mu wodadan mu a yɛbɛtwa akokɔ sɛ woyɛ pani te sɛ me sei mewu na sɛ nka menyɛ ɔkyea me a nka yɛbɛtwa akokɔ yɛhu sɛ bra na mewɔ asase so a mete hɔ no madi bɛyie bi anaasɛ adubɔne bi a mede aha nipa anaa wɔmbɛhwehwɛ mu sɛ meyɛ bɛyifoɔ a wɔmotwa akokɔ no wɔnda yaya wobɛbutu na kyerɛ sɛ mamo nsu ma obi ansu ma bɛyie na akɔmi yɛnyie ma yie ne wawu bɛyie mu yɛnyɛ na yie fisɛ na ɔyɛ bɛyifoɔ no ɛna nti yɛwɔ gyidie bi sɛ sɛ akokɔ no nya wanyɛ yi deɛ a ne yɛyɛ dan a bɛyie na ɔyɛ no sɛ wɔbutu a yasa atwa no wabutu wasa atwa no wabutu mprɛnsa no sa butu a yɛyɛ wayie na no kora na metete a maso toto fom tete minim sɛ no kora dia yɛse mu kwan a yɛfa so kosi no kora no so yɛ kwan so no ko bi yɛfa yɛsɛ kwan so no ko
wo da kura e ba betu no adamna no wankasa na no o jai wo be kire wo ye bebubu ndua ewo nkese na nsoye no ne de gu ndanu ye banso e do ba beto ho na se ye de adaka ni sima ye sie wa adaka mpo na ya asem e do ba beto ho adamna no ne de woto ha no obia de ne na wo ma ye sie no de wo mo ne epia wotu amu ball na wo butu wo da sen o eno anu ya kan eno no enka ho kese wo wo bayi wo ne wo bone no enka ho na metese e bi kran po yese de kwa itumi twi mu ase ne de kwa ye no kore ye ne sa ene de ye ne sa ebu se wo ye nipa na so bone a obedi ye nti koda mu wo ne wo bone no enka ho ana ne wo atofu wo nso ono so na yie nso te sem okay ono na yie no atofu wo no ye nka sa bia wasen ho akonfo anu de yen mpo kura yen kura enya twadua na se woto fama eho a rebetu woto fama na watom ne de sika twa ahama no na akata wo so na ya kata ewo ho no ana ya yi so ye kwan mu dia itumi de wo ban chan kakra itumi yiwu free dua ne chan kakra ne yes wo ese eno anu no abusuafo me ne opene donko a woye kyeame wo pandai ye na refo asase so na me na twetwe nkomo waje pene ye so obekyerekye ne yenim na mofre ya yefiti ase aye ba no yenso yesua bibi enkankan na refo a yefiti ase aye ba ne hu yamamre ne amane amase wo kyena bi se o mu ni ho a yenso yetumi ahwe ekire eyi papa bra mo sabi mo ye mrantia mo si so hwe eyi a na mo ye no mo abreso ene de ne susua bi wo mekasa susune wo yen tete amamrefo a yesi amamre kwan so no enkane no na yemfa daka mpo yemfa daka nsie nipa ane se mre edane ko no na yesesa adaka sam yesesam e maka kire o se amamre de yanto ntwene na mbom yesesam ye ne yie na ye na olfo na yensie adaka na janjan yibi we ya de to mabe chichiro na eduwagum ni am rolling no sa na ya chichire na nipa dia so na yakwa akosie kane no sa na eso unyine behu bi anase obete mankasa manyina behu ni okay manyina behu okay na adenti na muhu ne se adaka bo na eden anase de enti na ye tetefo asie se de esie sa na no muspas na yenso a ya nyi abasese no ye ne aba beye nsesaye so obi esi adaka yeso yensie bi enka no ye mfa adaka no kura ne wonsie ya ye de ade de obekọ na yakwa koyi wato adamana na mo ye nkramufo ana se ye nkramufo sa se nkramufo na tai esie ni pa sa kwa ye nkramufo okay na tete sana yesie nto da bi kura bra na edu kwa kosie kura mpo no kwala akwada biare mpie okay akwada ni akire ene ya ene na isu die ese he ma una so se ho na me free ba so ahụ okay enti abeya no se ebebo adaka uwu ayedi watum ne edi wakọ amusie ekwa ne ayi wasie ne sande adaka na abafie I want see abehwe says inhygienic okay akwaya ade a ebia obi de yareboni bi na wuo wo de adaka na aba wo ba ya one sterilize adaka no one ye no hwe one hohoro no sa de abeti wo sa de yare na bakuro nti ya adwen se ya adaka no de wo ni adaka nyina na ebesie enti no muhu se sania wo kana is unhygienic emwa bia na kofa yade bi edia ene ma mujaye no so ene mo de kwa na mo de no nyina akọ eno sansa adaka na ya busua ni nyina de a ana se esi wo man ni nyina de ana se busua bia wo mu de ana se papa wo ne wo yire ne wo ma de na ya na moto ne eno so ete sesei no kane no mo de kwa na mo san de ba no na o man ni nyina na ya bo ya bia de ba ko ya to bia de ba ko aha one adaka ena ne sukuru no mu a ya kofa ne edok na mungi ni se sene okasa ya ona ne si kontakuru bi nti ya ba ba hwe ahun se dabi
the Arabia brain. Okay. Because you biana who are Yaria Ekutano, and to me sound be. Until I are a science ano, yes, I said that be young some fat. Adaka no mbafie na mbom bi wu a yanto adaka na yamfa nungum ana carpenter for to me ye ne de nagum ne de woni adaka ne nyina kosi nti se ne yes okay sekokoba se nipa no eye wohene a anaso wode hie bi opani bi ewu kuro bi na se owu a ono ne sie mu no wode toto eno so ene kane ne mu nso a eno so no etesen Ope biati enso Yanka se obrimpon anase ohene oto a etmidi be se damua na want say whatever says we find 24 hours yes no bianti e be suma kurowa nyina etwa na urmani nyina asia no yanka se panda wura Bebo obi amane ansa. Omu ina ba be hia ha. Ansa na yayie. Be yitumpan na ya bo. Tumpan. Due demrefa. Ye de ntumpan na de frɛ nipa mu bia te se. Yes. Obrimpon bi ewu a. Eno be den no hu se ne wawu ye wo hene anaso wo kyeame anaso wo yesi. Fi se ye obi a na tie tumpan kasa. Oh. Na urufo yina te. Meti we me ko so tumpan mu na me bo a. Ote ha obeti de me bo. Okay. Me bo. Kon. Nyo. Dama chirema ka frache. Dama chirema ka frache. Ka frache frititi dama nkama. Ka frache frititi dama nkama. Boys yako na di ni tiako ja chirema. O chirema boys yako ka frache. Ka frache frititi dama nkama. Misrao ka frache mabo dio demrifa frititi dama nkama. Sebemba na uwa kan Cambodia mi ma odie Cambodia mi ma odie obrimpon frititi dama nkama mi ma odie na wa ahome okay no sa to aso eno so wansam foforo abesan body ato aso enu an obesa bo ama wase agum se sempre ba ko no o bon ba ko anyi obi na bete so sense afi no sa siso wasa bo the same now say wo your ba enu ti am kire say bi o ye ba hima na say oba bia abayo an point me bo oh okay Ba kon nyo daba krema ka frache daba krema ka frache frititi dama nkama boas yako na di ni tira be ko ji akrema boas yako mi ma ka frache due ababa wa mampon heneba mi ma due ababa wa mampon heneba mi ma due frititi dama nkama mi ma due okay na che se no ye made no mo a ema obi a owo akiri na obete twene bi ehunu se ya bibi obi akwato na enemre nso saa na mo the same na yes na ebe den na remai nyina saa na mrantie ne maba wa abai o mo nte enema yi ase bra na o mo yesa no mpedifo abehia bra kobla jai ent kratete no de wona so benante tumilika saa tubla ko babra ye nya sakre after sakre say kuta motorbikes akoye very soft amaye okay me ya suma me kitare matumilika saa matroti saa amache makoduru asiaye no me ne papa no anyina asa nanti aba na masabeji ntwene na mebo asabo na eno sa no mfa nse pandai ha na ye na refo capital ye bo wa ha itarefo be dante carbon lefo be dante yesuma nketegire yesuma ye ho de twene bi ni ho ebi wo ho nso nye ho na wawu
Enye ho na wawu. Wo ho so ayebo ho. Owu ho nso ayebo ho. Asoma so aba. Akura no nyina yebo. Okay. Ni asoma abebo amane. Okay. Na pelifo afiri akọ. Enti ene wo mu ye. Ye. Nana yɛse sɛ obi tɔ fam saa na maamefo no de nsuo hye bi si so ɛyɛ amamre bi ɛte ahaban bi wɔ ɛhono ɛwɔ dan soro de yɛ yina ɛno so nkyire mu no ɛte sɛ enye hono saa yura de kata dan so no ɛno na yeyi bi yeyi 1 2 3 na yɛsi bochia no bochia yɛ abobɔ miɛnsa ne de wa ba ko yura no bi begu ha ba ko megu ha na ye de ba ko so agu ha de hyehyɛ tuntu krom sɛ soja no na ye de kuko na asiso ne ya no ansuo no no ansuo no mben nsuo ne mben enye hye ye de bedware nye wo ofuru no ofunu no ye de bedware no nsuo no dɔɔso ye de bedware no asise no kama adeda no kama wo ba ka sɛ woda hɔ adentina ye da so hono ne yede ye na mom ye no a mu chi aso ye de aduane ne mfan ye spiritual okay ye spiritual iti ye wo mu chi no hodada anasa asem ni si asem ni si ya na on be chesi okay 3 stones 1 2 3 ye de akoko na siso na se obi eye kristoni yo ebia na se wo ha megiri se ebia okwa asode na se sebi de okwa asode no afiri ma sa mamre we twase mpanifo ye na se busuafo nte de be ye be ye niam wo kristo mu a eno sa no akwanya bi wo sa akwanya ho sanse una uyi de wo kuma pe o menkwala memetu wei kire won se mewu a me romani Oma Roman for Messi. Okay. Na eno sa no se etwene ne bo ne sa niema no. Any problem kura. Yem bebre nso hu ne se sa niema ni nyina ya boso no sem ne sebim pedu asem wani mu abayisem ti ya na ehu hia se ye beye sa wa bra obi owo Kristo mu wawu. Obi owo Kristo mu wawu no. Ne nipa wayu kuma mpa pefe se wo som nyame na obewu a yense o Kristo ni a. Etumi sie o. Yanka se asofo no omune family no ba betranse no ma hyehyɛ mu hye wian makwa ka kire mpanimfo no se sei ne pese ye papa yi ana ye nana ayi asori fo be kwa kosie no na omu ye omu part na amamre yanse mu kwan se mamunye munye ne fata a ese ma ye papa na se ye nana na se ne okwa onso kodadi amamre ne amande ne ebekoso na mmom no se mo pese musie no se menfan se bia romanfo asie ye romanfo be slipe ye be wufusom ne we die no so betu so bekoso an bekoso omu wi ana ya fa ya de na abusua bi betumi asikwan so mo ma mpanifo nye sa amamre ne amande ha de me hu bi da menye hu se ye won atiase ye won tiase ma obia tan se between us as me koroma sorry na and in fact me na my share choir ha. Okay. I was a catechist for 12 years. Wow. Oh, why are they? And my choir master for 13 years. They say my choir no ama obi. Sanse akonja nti ni menya kwa ntanko. But time to time I am kwa sorry. Okay. Fine. What ye ma yemu so na wo asem ye twato obeka kire mrante ne maba fa na mamresem ne amande ya kam ya se ye to atwene wo bia obeka yeah akwakwa ye se sei no mame wura awaresem mu kakra awaresem no ne se abrante ne ababa sori a wontumi ko si oba pe wankasa wa hu oba no ho fe ukondo be kire papa ne o mame ma hu asima si ne ba ne condom nti mu konko hu o mame ne o papa ma wo disika bi be ma o mu ko ne kwa koka
wodi sika no begya ho on be fra ba yo no sambra no woni no so wanye adi a cheche obegye opene so a fine na enkan no wontumi ware oba wonye virgin ai wontumi ware babunu na ese wano na wonye virgin dia dabi adenti natural nidie ma abusiafo no obi fa obaba na okowano na se oni no wura dem so mkwa akwada sa da wo mbe wura mu akwada no ye de enwura na bet se ama wo fita no wura ma de china se yan hunu moja sport wo so a onye babunu onye virgin nti animgu ase be ka wo na na oba onim se onye babunu no be ma ne ho kwan se animgu ase yenkoto no nti na nka antitinu oba bia kita no ho yie obon ho ban efiri mema samu kopem se obanya no dofo na obewa no na eno no ewoni die pa woni no koda na se ampa wo na woto no a ade chi no de enwura no bekwa kwakire na busiafo na ntuma pofa nnan edi akire se pofa nnan ai ache so mo age oba na to enkreo nti na ache de no But me abon ho ban. Okay, akra ne ho asi. Nti eno no. Eno achi no, mo de bare dumienu. Bagida makomako dumienu. Wona refo amam na se no. Bare makomako dumienu ni akokọ. Enya akokọ ni o, akọ bede. Bede, okay. Okay. Ibeko. Na achiro se mo gina tu. Enu akire na nsa na fe ne be ne ho ade na ho ade yo ne no an ye de. Ye ansa na so wanya ye ne ho ade ama ye na brew. Na wo ka na obeye na ne ho ade no. Esa wuji ne di se ampa obi nya nhunu. Obi nya fa na sankae. Okay. Na wa ye ne ho ade kama. First wo de bare dumienu beko. Second bare dumienu. Third bare dumienu. Fourth bare dumienu. Hey. And then how buy that we feel na wo tweko. Oh, that say year by year. Okay. David say you know 1 year sir. What about woman na de This year put me dumienu ko. April 24. Okay. The coming year now the 24 akọ enu ano. I feel when who say open nti no. Oh yes. We open tentem say o born ye born tentem akuno. Ni na not work. What you watch o. Nti wan ye tentem a ono so be ano.